Abusuafoɔ, yɛasan nso adi nhyiamu wɔ ha bio. Ha yɛ Emergency Ghana TV. Yɛda Twedeampo Nyankopɔn ase sɛ ɔde ɛnnɛ nso de afɛm yɛn. Mede story bi bɛfrɛ mo ɛfa yɛn maame bi a ɔde ne nim nisuo bɛpie mu wɔ Lawson TV. Na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ wɔn wɔ kuo bi agya wɔn ate na na wɔn boaboa agya wɔn a wɔtontɔn adeɛ loan loan yi na wɔde boa wɔn na wɔn ama maame baako bi bi Maame no, sisi a no maame no wan wayɛ n'adwene sɛ ɔntua sika no, ɔmo frɛ maame no a, maame no mfiri ɔmo. Ɛno nti ɛnnɛ, mede update no ɛrebrɛ mo, nti yɛnsɛ mma no, yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no na yɛntie mu nsɛm mmra. Nanso hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like, na wa drop wo comment no nso ɛwɔ comment section no ase. Ka me ho na yɛnkɔhwɛ Ɛberɛ a video yɛhyɛ no nkɔmmɔ bi mmra ase, sisi a. yɛ maame yi, wɔse wɔnom ate kuo. Yɛ a saa ekuo no wɔnom bosea bosea nti a mmaa adwumayɛfoɔ adeyɔfoɔ mo mmɔ moayɛ adeɛ nanso baako bi bɛfra yɛ ma bosea ne gyeɛ no mu no wɔgyeeɛ no afei deɛ akɔ akɔyɛ twema mensene yɛnhunu no baabi a wɔwɔ ma nnora yɛfrɛɛ ne ba na ne ba no a yɛfrɛɛ no no ɛnnɛ yɛkaa sɛ wɔnom nyinaa mmra ababaawa no wɔbaeɛ waba ahaa na maame no nso ɛɛ Ɛfiri sɛ na anka yɛrepɛ wɔne ne maame no nyinaa ma akwadaa no kaa sɛ wɔreba a wɔde ne maame no bɛba, ɛfiri sɛ wɔno na ɛnim baabi a ɔmaame hyɛ, ɛna ne ɛba. Akwasi sɛn? Hajia, maakye ɛn? Mpakyɛ kasa kɛse ma me na mpom te sɛn? Adomankoma Adaroma. Na eh, yɛn nuabaa yi a wode no aka ho yi, ɔno nso kuo no na ɔka ho bi? Mpakyɛ ɔyɛ cashier. Maame cashier, wo din ne de sɛn? Mepakyɛw mede Fati Isaka. Fati Isaka. Na fa ae ɛyɛ ɔmo ɛmma w'anim mma nti nkasa yɛne wo akɔ kɔntragye nti yɛyɛ no saa pɛpɛɛpɛ ama wo ae. Fati Isaka, ekuo no ɛhyɛ aseɛ nyinaa na woka ho anaa akyire na wobɛkaa ho? Me hyɛ aseɛ akyɛ kakra, me bɛto ɔmo wɔ ekuo no mu. Oh okay, ɛna wo na wohwɛ sikasɛm soɔ? Ah, me na mehwɛ sikasɛm so. Ɛ na maame no sikasɛm no wɔgyeeɛ no wɔrebɛgyeɛ na wonim? Mepakyɛw mewɔ hɔ na ɔbɛgye. Nkrataasɛm no nyinaa wohuu mu? Mepakyɛw mewɔ hɔ bi. Mo kuo no obi repɛ bosea a ɛyɛ a sɛn na moyɛ no? Nnora maame yi ka na mepɛ sɛ wosi so na mehunu sɛ ɛyɛ asɛm korɔ no ara. Mepakyɛw like sɛ me na meba abɛgye a ɛwɔ sɛ mede me guarantor ba Okay. ɛbɛgyina ma me sɛ sɛ megye na medwane a me guarantor no na ɛbɛyɛ dɛn? Bɛtua. Nti guarantor no nso tee aseɛ sɛ ae sika wei a wobɛgye yi, sɛ menni hɔ deɛ a, ɛyɛ wo na wobɛtua. Ahaa, saa na ekuo no On teɛ. your voice na maame ready. Nti maame no ɛbɛgyeeɛ no, maame no bɛgyeeɛ no, wɔde ne ba no na ɛbɛ Ɔde ne guarantee ba yɛ. baeɛ a na ɛbɛ guarantee. Na ɛyɛ a na nnipa dodoɔ sɛn na moma wɔn guarantee? Baako Ba anaa mmienu anaa mmiɛnsa? ba sɛ me mebɛgye a, nipa baako na mede no bɛba. Nti obiara de nipa baako. Na yɛ adeɛ adeɛ na mohwɛ wɔ nipa korɔ no a ɔbɛ guarantee no ho, deɛ ɔreba abɛdi agyinamu no, deɛ adeɛ na mohwɛ hu wɔ ne ho ansa na moama no kwan sɛ wɔnni saa agyinamu no? Mpakyɛw, me deɛ nipa a mede no baeɛ deɛ, wɔn bisaa no sɛ adwuma bɛn na ɔreyɛ a Ahaa! Ɛkyerɛ sɛ Asɛm no hɔ na ɔbɛyɛ ɛwɔ. guarantor ma me a menni hɔ a ɔbɛtumi ayɛ dɛn atua saa sika no. Mpakyɛw ɔno deɛ ɔtɔn nneɛma, business na ɔyɛ ntaadeɛ ne nneɛma na ɔtɔn ɛna ɔmo gyina maa me. Na sɛ ne ba no so sis Faate ne ne ba no bɛgyinaeɛ no ɔno ɔka kyerɛɛ ɔmo sɛ ɔyɛ adwuma Enti ne maame nso fa bidie bɛtɔn. Enti ɛda a ne maame nni hɔ no, ɔno na ɛbɛyɛ dɛn de sika no yɛ dɛn bɛba. Ɛna ɛmaa kuo mpanimfoɔ nso yɛɛ dɛn de maa no. Na wo a wohwɛ akwadaa mfeɛ aduonu asɛ 21 a wohwɛ a adwuma bɛn na ɔbɛyɛ yɛ a ɔbɛtumi atua saa sika no a wɔreba abɛdi ho agyinamu no? Okay, ɛno deɛ ekuo maame, wɔn na ɛwɔ. Ekuo maame, na wo se wohwɛ akwadaa no a Na ɔyɛ adwuma a sɛ maame yi antumi antua sika no a ɔbɛtumi atua. Yɛ a womaa momaa ho kwan maa no tua di agyinamu. Ɔsɛ ɔyɛ adwuma wɔ online ɔfa nneɛma ɔsɛ ɔyɛ adwuma wɔ online so nti sɛ ne maame so wantumi antwa mpo ɔbɛyɛ deɛ ɔbɛtwi. Online no wɔtɔn nkate anaa wɔtɔn bese anaa wɔtɔn kube. Ɔtɔn ɔtontɔn nneɛma sɛ sɛ ɔsɛ bɛkaeɛ no ɛnti na ɛnti na mesumi yɛ deɛ ma yɛde sika no maa maame no. Na ma maame yɛ me ne wo mmienu nyinaa yɛmfa no sɛ yɛn nyinaa yɛankɔ sukuu. Nti yɛn nyinaa yɛ fie adwene kakra a yɛwɔ ne yɛde yɛ adwuma. Wohwɛ saa akwadaa wei ne sɛdeɛ wɔsi teɛ yi a, menim sɛ menim sɛ akwadaa deɛ wohu na obiara hu sɛ ɔyɛ akwadaa. Ɛnyɛ obi na ɛbɛka kyerɛ wo. Wo ara wohwɛ no a, akwadaa saa berɛ mfie no, adwuma bɛn na ɔyɛ a ne mfe mu amia sɛ ɔbɛtumi atua sika million wɔ ha ne akyire. Wo sɛ sɛ meyɛ adefo buo kakra mabrɛ wo o. Deɛ nti a yɛde sika de ma akwadaa no, ɛfiri maame no kasa a ɔbɛkaeɛ, adwuma a akwadaa no yɛ. So ɛna akwadaa no nso so na ɛsi mpo na na ɛyi madam no pɛ sɛ ɔmfa sika no yɛ deɛ ɔsua ɛntumi fa sika no ma ne maame. Ɛna ɔsɛ ɔsaa yɛ adwuma ka ho, ɔyɛ adwuma wɔ asokwa ɛyi yɛaso no ɔgye ngama asokwa. Me werɛ fi baabi a ɔsɛ ɔyɛ adwuma, ɔsɛ ɔyɛ adwuma, ɔsan yɛ adwuma san ka ho. So ohu? Mhm. Ɔyɛ adwuma asɛ bia ba adwuma nkyɛn, mɛfa mɛfa no sɛ saa. Wahu obi a ɔyɛ bia ba yɛtua ne ka 5,000 a? Daabi, adwuma no a ɔsɛ ɔyɛ no, ɔde pɛ ne adwuma a ɔka sɛ ɔyɛ. So ohu? Me menni fɔ wɔ hɔ baabi a meka sɛ mmoa na yɛboaboa yɛn ho ho. Ɛna akwadaa no nso deɛ sɛdeɛ ɔsi teɛ no, ɔba so bɛyɛ deɛ. Wobɛtumi atua sika no. Eh, producer, mahu sɛ maame ne ba no wɔ hanom. Wɔwɔ hɔ a momfa no mmrɛ me. Na momma me nsa nka maame no nso ne nne no a yɛfrɛɛ no anɔpa yi. Firi sɛ seesei agye deɛ ama m'ani abere wo so nyinaa, ɛhɔ na ɛgyina. Yɛn nyinaa bosea yɛgye bi. Obiara nni hɔ a n'ahoboa so n'akwankorɔ. Na wokɔ akɔgye bosea no a, bank koraa no a nkurɔfoɔ sika twitwiri deɛ kura gu hɔ no, wɔnom hwɛ sɛ obi mmɛbu wɔn ma no mmɛyɛ wɔn ka. Na sɛ mo mo deɛ, mo ara modi mo ho agyinamu, na sɛ morema obi abɛdi agyinamu na akwadaa sukɔnoma wei a, ɛhɔ nti na ɛma me ayɛ. Na akɔ akɔyɛ te sɛ dɛ maame no ara na asan adi agyinamu ama ne ho o. Mm. Seesei saa na ade no akɔyɛ. Firi sɛ wode no kɔ mmara mu a, akwadaa no ɔnuru sɛ ɔde ne nsa hyɛ apam ase. Mpabokyɛ wate ma se. Wɔnuru sɛ na ɔde ne nsa hyɛ apam ase. Te sɛ sɛ mo anhwɛ yie a, ɛyɛ akɔ akɔfa asɛm foforɔ aba. Mepakyɛ producer, maame no ne ba no wɔ ha. Ɛne no nso, maame no ne yɛatrɔ yɛafrɛ no. Akwadaa no n'anim deɛ ɔmaame hyɛ. Abusuafoɔ, yɛhwɛ sɛ nka wɔkaa sɛ wɔde ne maame no bɛba no, nka ɔde no bɛba ama yɛn. Ɛnso bɛpem sɛ me no me ne wo kasa yi, maame yi, Baabi a wɔtetɛ a wɔn nko ara wɔtɛ a wɔyɛ kɔɔkɔɔ no, wɔn nko ara na nim. Nanso deɛ aduro no, ne ba no nso sɛ wɔtwerɛ nsɔhwɛ. Ei, maame no, yɛnya ne ne no, yɛntie mmra. Yɛntie mmra. Yɛntie mmra. Yɛntie mmra. Yɛntie mmra. Yɛntie mmra. Na ne wɔn ayɛ sɛ wɔndi m'anim kɔ sika. Meyɛ kɔ bank krataa ne na yɛbɛsensan no wɔ ekuo no ase na yɛakɔ bank hɔ akɔ akɔgye sika no. Ɛnyɛ ɔno na ɛde sika no maa me. Maame no, madam no a, asɛm madam no a ɔde sika no maa me no, mepa mo akyɛw bebree, mesrɛ mo, monka nkyerɛ no sɛ, mese ɔmfa me buuku no mmra Lawson hɔ na monhwɛ buuku no mu sɛ 230 million na ɔde maa me, ɛna matua na aka sɛn a, me megye sika 170 million, 170 million nso matua ma no aka bi. Ada wɔfrɛɛ me ba no, na meyare na mekɔɔ me sista hɔ. Mebaeɛ, me ba no se madam no afrɛ no aka kyerɛ no sɛ sika no a matua no aka 90 eh, 9,000. Na me sika metua ka 9,000. Okay, mate. Adwuma, bibia, adwuma ayɛ basaa, bibia, me sika nyinaa ahye. Me yare nso so, matu kwan aba. Nti mɛpɛ wɔn 9,000 na mede akɔma wɔn. Na ansa metumi ka sɛ mate 230 million a wɔne na de sika no maa me anaasɛ Madam no na ɛkaa sɛ magye 230 million, mente aseɛ nti madam no mfa me book no, biribiara yɛ nkrataa asɛm, biribiara wɔn yɛ no nkrataa mu, nti madam no mfa book no mmra Lawson hɔ na monhwɛ mu, sɛ ɛyɛ 230 million a mɛba hɔ nom, ɛnyɛ 230 million koraa a me mɛba hɔ nom, me megye 230 million, mesrɛ no ara madam ma adeɛ a mehia ne sɛ madam no de krataa no nyinaa ba. Me me book no a me megyee yɛtwerɛ sika no wɔ mu no, sika a wogye yɛ book no mu, ada a wode gyee sika ɛwɔ book no mu, time a wode gyee sika ɛwɔ book no mu. Nti sɛ ɛyɛ 230 million na ada a mese wɔde maa me a, wɔmfa book no mmra hɔ nom na monhwɛ mu. Ok Emma Fati wɔde abɛdan yɛ Lawson TV Lawson Radio yɛntie ɔno nko ara asɛm nti na yɛafrɛ wo no sɛbe ɛnora asɛm no wɔde baa ha Nansa ne nɛ ɛma yɛfrɛ ɔba ne ɔba no kasa nti yɛnya wo nɔmba yi Wadaroma mesrɛ wo ma yɛbɛsa afrɛ wo bio na yɛne wadi no wakyerɛkyerɛ mu nkrataa no nso wɔmfa ne nyinaa mmena nnɛ nti yɛbɛfrɛ wo wɔ yɛn afidie so anaa woama yɛn nkyerɛmu na woapɛ daa aba sɛdeɛ woka no no na yɛahu nokorɛ wɔ sɛ sɛ wo na ɛka nokorɛ o sɛ wo na wotwa nkontompo na ɔba no kyerɛkyerɛ mu ɛsɛ nye nkyerɛkyerɛ mu na Nɔmba ɛsi wei no, ɛsi so ma me mesrɛ obi phone na ɛde ɛkɔ, me me phone asɛe wɔ fie, mesrɛ obi phone na nti wo ɛde dɛ ɛkɔ. yɛ ma ne yɛ a na wabɛn no Na biribiara ni a yɛfrɛ no ɔde ama wo na yɛne wo adi nkɔmmɔ anidie mu wai na yɛate nsɛm bi ase nyɛ saa yɛnte aseɛ na ɔdeɛ ɔka no ɔse 23,000 Ghana cedi tete sika no 200 million ɔno nso so yɛ 9,000 90 million tete deɛ no nti yɛnhu deɛ ɔka no korɛ sɛ ɔkɔntu nkrataa no nyina bɛduru hɔ a na yɛbɛhu no korɛ wɔ asɛm mu sɛ bɛyɛ a ɛnyɛ sɛ yɛnya wo no nti no ma phone no mmɛn wɔn biribiara ni yɛbɛfrɛ wo asi saa nɔmba no ara so na waboa yɛn na yɛate nneɛma bi ase wɔ yɛn afidie so ha. Mepakyɛ mate meda mo ase. Me nso meda ase. Wei yɛ nkɔmmɔtwetwe a ɛkɔɔ soɔ ɛberɛ a ɛnnɛ Nana Nadaroma wɔfrɛɛ maame yi maa yɛn, ɛno nti wɔse yɛmfrɛ no. Yɛrefrɛ no na yɛne no abɔ nkɔmmɔ. Seesei sika no, sika bɔtene no ankasa abɛhyia mmienu. Ma na wo se mo maa mo maa no bosea ne sɛn? Bosea na wɔde maa no no, bosom bɛyɛ sɛ num no wamfa sika amma. Interest a bɛka ho sɛ na ɛna dara mebisa ne ba no. Aha, wo deɛ ma me nni kan hu sika bɔtene no. Sika bɔtene no ankasa na ɛyɛ sɛn? Sika pɔtene ankasa a wɔbɛgye yɛ hyɛn na wani. Nti bɛsɛ bosom adwuma a wɔbɛtweaeɛ no, ɛna interest bɛka ho na ɛka yɛ de wɔn yɛɛ saa no. Akɔ akɔyɛ saa. Mm, interest na ɛbɛtɔɔ so no. Ma wokae sɛ nnora na akwadaa no yɛfrɛ no no, wɔsɛ wɔn no gyee sɛ 9000, wɔse ɔgyee sɛ 10, was it 120 anaasɛ sɛ no wɔatuatua ma no aka 9000. Wɔn gye 170. 170 ɛna wɔn atuatua ama no aka 90. Saa. Yeah. Okay. 90 no 6 months nie, sika no bi mma nti interest no bi ayɛ dɛn? Abɛka. Eh, sese maame no wɔne yɛ di ahuntahunta anhwɛ yi a wei mpanin sɛ asɛm hyɛ ma bɛrima bɔ mpanhwa ɛna wɔwɔ no ka ani berɛ ɛsɛ anhwɛ yi a bɛma yɛde ne foto ato TV no so deɛ ɛkeka korɔ no firi sɛ woahyɛ yɛ bɔ sɛ wo ne yɛbɛkasa na ɛberɛ pam koraa wobɛsan aba aka ho ɛnti nka yɛbɛsɛ yɛne wo kasa na nka mma wɔ ha yi ne wate bi firi sɛ wei nnora yɛ nnora asɛm nka update koraa deɛ nka yɛnhyɛ da mfa wɔn mmɛtena ha na nka wo yɛfrɛ wo na wo kasa na nka wɔn nso biribi wɔ mu a ɛnyɛ nokorɛ na nka wɔn nso counter a na afei nka yɛhunu ɛda a wobɛhyɛ yɛ nyinaa sɛ sɛ yɛsɛ wɔ baabi a na wɔgyina no koraa ɔne yɛ kasa no wafiri hɔ wafiri hɔ ɛnna ɛsɛ wo so wonim baabi a wɔde a meɛ nkɔ yi. Amanfoɔ hu no amanfoɔ hu no yɛn na yɛ hu no ɔhyɛ ne cap ɔkita n'anim sɛ ɛɛ sɛ faati wɔ ehu susu a wɔn ho mi mmɔbɔ wosi mu tutu so mu fie ɛna mi ne mi ho kɔ dwɔɔ ne yɛ sɛ duru week ɛɛ month bi a 10 million te month bi a mma 10 million no de wode akɔ tua metwa ma nipa mmiɛnsa ɛna mo kasa mi ntumi nyɛ deɛ mi ntumi ntu bio mo tu wie a mo fa mi sika yɛ deɛ ɛma mi ɛma fa titi ma fa ekyir akɔtumi 30 million na ayɛ deɛ edi ɛma ɔsa ka kyerɛ mi sɛ ɔte kuo ne pɛ a yɛn yɛn nkyɛn ntwia yɛn pɛ a yɛn gya no mi deɛ mi pɔ mi bɔ dua wakɔgye mi 30 million adi o wɔsɛ kuo no sika no a yɛ yɛ pɛ a yɛn nkyɛn ntwia yɛn pɛ a yɛn gya na mi deɛ mi pɛ mi pɛ. Na sɛ mma wonim no wɔ saa suban yi ho sɛ kakra deɛ a ɛnea ɛyɛ dɛn na akuo no wɔbɛka ho mo gyee no na wɔbɛgye bosea mo san pene so maa no. Saa time no girl no ho minim no paa. Ɛkwan bɛn so? Na saa time no a deɛ nti a megye no kuo no mu no hata no wawɔre yɛ kurom ni meyɛ fɛfrɛ ni wawɔre me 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 fa sɛ wɔyɛ me bra sɛ sɛnfoɔ deɛ na wawɔre me wawɔre me bra ɛna bra no nso yɛ obi a ɔwɔ akoma biribi ni a mekɔ no ɔbɛyɛ deɛ ɔbɛtua ɛno nti na ɔbɛɛ kurom na meyɛ nti na megyee no nti ɛ nti ɛ ɛ ɛ metwia maa nipa mmiɛnsa nso wie na susufoɔ no nti bere ne kun no wuiɛ no kasa daabi susu no menyɛ deɛ mento bio sɛ biribi ba a menim baabi a mbɛyɛ deɛ mɛkɔ nti menyɛ deɛ menyɛ nto susu no bio ɛna megyae sɛ motu wie a momfa me sika yɛ deɛ ɛmbrɛ me ɛna ɔfa kyɛ kɔgye sika no yɛ ɛdiiɛ. Ɛno na nkyɛn nti woahunu sɛ ne kunu no nti a wode w'ani too no gyee ne kuo no mu no afiri mu adɛn na wɔsan bɛgye bosea wɔsan de maa no? Saa time sɛ ɛ saa time no nso a ɛ yɛde maa no no na ne kunu no na ɔnyɛ nwuiɛ. Oh, nti ne kunu ɔgye bosea no na ansa na ne kunu bɛwu bosome 4 ntam bosome 4 yi a sɛ num yi a mo sɛ mo hu ne ntam yi a anaasɛ sɛn na ɛte sɛn maame? Ɔgye sika no ne kunu wuyɛ koraa ma ofiri Takaba like wo kunu wu adi 4 months 10 days na ɔde pieeɛ opie n'akyi koraa na ɔyɛɛ dɛn ɔsan de bɛgye sika no sɛ de ne bidie ɔkɔfa ne bidie aba ɔbɛhyɛ ne business because ɔno yɛ obi a ɔtɔn bidie ɔfa na calculator na ɔbɛyiyi ama customers aha nti so gye sika n'akyi koraa ansa na ɔno so ne ne san yɛ dɛn esan koto saa susu no bosomi biara 10 million no ansa na ɔno ne kɔ akɔto saa susu nti wɔn kɔ gye saa susu no so na ɔso ɔhwɛ a ɔntumi ɔntumi ɛna ɔyɛ dɛn ɔgyaeɛ saa time so ne sister no so agye sika no koraa dedaada. Na wagye mo mu die asadeɛ dedaada. Dedaada koraa wɔ wa wa ɔyɛ ɔte ɔdɛ ɔkɔ agye sika koraa na ɔfrɛ sɛ like car no aduru he ɛba he na ɔde sika no aba abɛhyia wɔn na wɔn abɛyi load na ayɛ dɛn ama no nti ɔno ɔkɔ bank koraa na ɔde amirika koraa na na ɛkɔ bank akɔgye sika no. Ah, sɛ na nka yɛnya ɛyɛ ɛyɛ a mma faate a na afei nka yɛhunu deɛ kotokuo no yɛde kora no ɛbɛhyɛ mu afa na sɛsɛ a wɔsan firi deɛ ɔwɔ ɔno nso se no obi phone kora na na ɔde ɛne yɛ kasa ɛnti sɛ sɛ wafiri deɛ ɔwɔ deɛ na sɛ ɔde nipa korɔ so phone ama no nti mobɛtwɛn yɛ w'anim hɔ nom na producer ne ɛbɛsan ne mo akasa ne ahunu deɛ yɛbɛsan ayɛ biem ɔyɛ. Yo. Wɔse wei deɛ agradaa anamɔn so paa ɛna wɔtiatia. Wɔ baa biara a wobɛyi w'anim sɛ worebu obi no, woyɛ korɔmfoɔ. Woyɛ korɔmfoɔ na only sɛ woapɛ kwan bi so fɛfɛɛfɛ bi na wode Kyerɛ sɛ wei deɛ nyansa mu nyansa paa o, nyansa korɔno paa ni o. Wansusu koraa. Ma mama gɛ mɛfa no ɔse ei ɔbaa paa. Sɛ sɛ obi yere owua. Asɛm no yɛ tiatiatia. Nti wɔn nyinaa ɛde wɔn adwenkyerɛ aba. Ɛ kɔndɛm. Deɛ yɛ maame no a wɔse yɛmfrɛ no yɛfrɛ no ɔbɛkasa no afei deɛ yɛfrɛ no wafiri baabi a wɔgyina o. Obi a wɔno akɔgye ɛɛ sika. Ɔno ɔno ɔnyɛ nokwafo o. Na nam ka sɛ bia wofa wokɔ tiefoɔ no hɔ aba ansa. Ɛno deɛ mɛkɔm aba. Na deɛ ɛwɔ mu ni sɛ saa maame no ɔnyɛ nokwafo. Ɔnyɛ nokwafo. Ɔsɛ ɛyɛ ne yɛde wɔn foto ɛto ade no so a ɛyɛ ne wɔn ɛsɛ yɛn pɛ. Ɛnso yɛyɛ mu biada. Dabi na no deɛ wompɛ deɛ wopɛ na abɛnya. Yɛyɛ mu biada korɔkorɔ mo kɛɛ sɛ mo bɛba. Mama ewiase ɛte no wodi bɔne woyɛ mfomso a deɛ ɛtoa so bi a ɛbɛba bi a ɛnyɛ papa bi mu. Nnipa nhyɛ no nso. Woyɛ mfomsoɔ anaa woyɛ bɔne a, biribi a ɛbɛfiri mu apue bie no ɛbɛyɛ papa a w'ani bɛgye ho. Woyɛ ne yie nka w'anim bɛte. Bible no aka no clear. Ɛyɛ dɛn na wosuro sɛ yɛde wo foto to afidie so a ɛnyɛ? Mepaakyɛw, ɛdeɛ nti a sɛ mampanyini sɛ yɛwɔ ɔbɔ w'aba so ne yɛde wo foto to ha ɛnka wo mma ma da ase yɛteɛ sɛ nkurɔfoɔ di birthday ne yɛasɛnde ayi aba yɛsrɛ mo mfeɛ nto so na yɛde na ɛna ano deɛ wokɔbu wɔ bi gye ne sika de woto so a wɔ sɛ ɛno deɛ da Nkurɔfoɔ bɛhu me. Ah, nkurɔfoɔ bɛhu me. Ae. Abusua meda obi biara ase sɛ ɔgye brɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no ɛbaeɛ na yɛ maame yi asɛm a ɔne yɛ maame a ɔte fidie mu ha sɛ yɛredi no deɛ abusua ɛmfa kwan mu na ɔmo nso ɔmo ayɛ mistake ankasa ɛno ara na abadwafoɔ no kaeɛ no maame no wayɛ big mistake because abɔfra no a ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ abɔfra no na ɛbɛsan ɔgya guarantee no Moahu sɛ guarantee yi, wohwɛ the way ɔteɛ ne the way a ne maame nso describe no ɛkyerɛ sɛ wɔn ntumi ntua na nka ɛyɛ sɛ wɔn wɔn pene ma maame no de ne ba ɛbɛ gara ɛbɛyɛ guarantor so wɔn ayɛ awie maame no a ɔka sɛ phone no yɛ obi dea na ɔboa phone no yɛ ne dea bɔ onim sɛ asɛm no a ɔka no wo wo se maame no a ɔbɛtena afidie mu asɛ ɛɛka sika sei Enti sɛ wo, wonim sɛ ɛnyɛ saa sika no na wode maame no ka a, nka ɛyɛ sɛ yɛfrɛ wo no, ɛyɛ sɛ wo peke call no, na wo nso wokyerɛkyerɛ wo nsɛm, but because of sɛ wonim sɛ asɛm a woka no ɛnyɛ nokorɛ nti no, wontumi mmɛkyerɛkyerɛ wo nsɛm mu wɔ ha sei. Wontumi mmɛkyerɛkyerɛ wo nsɛm mu wɔ ha. Nti yɛmfa ntu yɛn ho fo. The way a nkurɔfo tumi bɛgye sika, the way a wɔbɛsi fa adɛfɛdɛfɛ ne the way a wɔbɛka nsɛm no wɔn, ɛbɛma wode vim koraa ayɛ dɛn ama ne sika no. Nanso sika no bɛka ne nsa wie a, ɔno na ɔbɛkyerɛ wo rules and regulations, ɔno na ɔbɛkyerɛ wo the way a ɔbɛsi fa atua sika no de ama wo. Yɛse saa ano a yɛde gye besia no, ɛnyɛ saa ano no ara na yɛde tua. Ɛnyɛ saa ano no ara na wɔde tua. Nti obi bɛgye sika wɔ wo nkyɛn na wohu sɛ ɔreyɛ ne ho lɔgɔdzen lɔgɔdzen a, hu no sɛ ano no a ɔde bɛgyee sika no, ɛnyɛ saa ano no ara na ɔde bɛtua. Moama sisi a papayɛ koraa asa. Because nipa yi ɔkura sika yi paa, ɔrebrɛ, ɔwɔ sɛ oh me nua yi ɔrebrɛ, nanso onim sɛ ɔde sika wei ma wo a, Womfa mma no back nti ɔmfa mma wo. Nti yɛmfa story wei nto yɛn ho fo. Maame no deɛ ɔyɛ dɛn sika no ɔbɛtua because wontumi wontumi nka sɛ w'adwuma asɛe nti sɛ w'adwuma asɛe mpo a sɛ na D-day na meka w'adwuma mpo na asɛe mpo a frɛ maame no na ka kyerɛ no sɛ o ma m'adwuma na asɛe o ɛno nti na wonte me nka nti wo deɛ sɛ wowɔ sika bi anaasɛ wobɛte me nka ɛɛfɛ nanso yɛfrɛ wo a womfi ɛno deɛ ɛnyɛ. At least wonni sika no bi but the way a ɔne nipa no bɛkasa mpo nipa no bɛka sɛ oh nipa wei ɛnyɛ sɛ wahyɛ da ɛna ɔyɛ saa but the way a woyɛ no nti nipa no bɛhu sɛ ah nipa wei wahyɛ da na ɔyɛ deɛ ɔyɛ no. Mɛka sɛ wahyɛ da ɛna ɔyɛ deɛ ɔyɛ no. Nti yɛmfa story wei nto yɛ ɔyɛ dɛn sika no ɔbɛtua because wontumi ngye sika ɛmma nipa no the, the other person no wo a wo enjoy sika the other person no mu a wa enjoy sika no mu ɛblɛ sika no ho. Ɔno ma ɔde ne sika ba abɛtua. Ɛno nso ɛ ɛ ɛno nso ani hwɛ he? Adwen bɔne bɛn nso nsɛm no no? Nti ɔyɛ dɛn a sika no ɔbɛsan so ɔbɛtua sika no. Ɔbɛtua koraa interest na wɔde wɔde apem so no ɔbɛtua because ɔno ara na wa waste time ama interest aba abɛyɛ dɛn aba abɛtɔ so. Nti sika no ɔyɛ dɛn kɔ abusua? Obetua ha na mede mo ebesi na meka wo sɛ ha egu so ayɛ emergency Ghana TV yɛse yɛbɛsan so atena story wei ɛso bio akyi maame esi ɛne sem ɛne me din yɛbɛsan so adi nhyiamu ɛwɔ ha bio ebusua makra mo.